Yao. Hey. Midofo. Said them penny for kind, no. Say asem kesi hui eba eya na afranka ensiso. Oba high street ni so say sia Monaguchi Afia Pokua media general ana Manhyia ana e trendy. Midofo ba bia befa bia edi amabobo yi. Fufuro bia ni hobiem. Na asem no ne tintini ni tietia nyina ani. Ever since Afia Pokua ko pie mu o na show so a sabi na no kotia opemso no. Ya bono konebra sa medofo enra omu di video e buy na omaye tuntum na omopa Asantehene Manhyia ene opemso a chew say omofa omobone enche omo omano afom omano akoka ne ani so omoka medofo video ne trende ye no empanimfo bebromu ni amamre ene amane e ma ye ti asese da bi Manhyia enye babia wanu betimati a sabi ubegina baabi ni watiem se Manhyia me pamache o momfa me bone ncheme daabi enu ti ene ye danya ne ye na wo se media general empanimfo ene Afia Pokua busua ene Mona busua ene empanimfo ne asofo eka omu nyina ho na omode achopa dwantoa ene nkotodwe ebowura Manhyia na omohwe no musiesie na yie eto yie medofo omutimi kopie mu na nyoma ekoso ne no medofo esewani empampi no se bibia nsi a wadwen kire wo se Manhyia na esi wo no eye bibi ketwa bi medofo enentra na Manhyia na utidin kura na ho popo untimi kura mfa kire ho sabi ya ye wo yen di chem so ene sa areas no yanim efie no tumi ekuta sa asase no yanim tumi a eyeden ewom omukopie ho no medofo emema eyemre Mona ene Afia Pokua ebu nkotodwe da fom edi osun epa nananom achew se omomfa omobone enche omo omuti social media omu yodium no ye won krofo bi o ha omu na share kire no mu push amanfo o mu nkasa nti omu enko ba bia omu ntimi medafo oya badwen ba san krofo no o de o pa stadium omu nyina atwa omu ho asu afri Ghana san krofo no omu share kire omu nyina ni Ghana omu matwa omu asu se omu nkwa na nyina omu nsi Ghana biem medafo untimi nkasa ntia Manhyia na wonfa ho ni se bibi eni wiase akeye da akeye nto yapnum enioma akọ omani ene ankasa omahu se ampa tumi e ofie ho omahu se dabi omano etia obrempon bi medafo moma yenhwe ye baby enioma akeka kono moma yenye very careful enra mekan ene meseka me say se obi ba wo show so uni obi twa content na oyusu sabi Manhyia opimso ho nsem a medafo ompe ho asem a mu wie video na edit sa part ni nyina afrim tie se video no anase video na mo ye no se nye live a medafo catch ni pakwa ni se ko jimi ye enkopa asem bia mreme mempese obebo Manhyia anase opimso din ewo me show so tie empanifo mposi ba bia nidie wo no ewo se mom ye di nidie ema wo mo dientia dodo na ka se apology no mo de call ye no sabi Manhyia a reject no enye sa netie sabi Manhyia omoye amamre ene amane wo ho ekwan a ye faso sabi se wanu tia panyini bi e wo fie ho a ye wa amane ne amamre a wo sa wo ye ansa na sabi o matimi agye atum enu nti no se wo hwe videos na air trend na e ya amane ne amamre na omu kire wo mo ye onoma bi wo ho a e wo so omu ye na omode pepa omu ho kra ansa na omanya access to sabi opimso na omabebu nkotodwe apa achew enu nti omakoyi
Sebi kasa akɔso no empanifo bebree nso edi akyire. I think say omo ba kyerɛ omo ekwan no no ma fa so no ma ye ni nyina na yie ato yie. Medafo Manhyia are very powerful. Asante Kingdom na ɛda hɔ no. Irrespective of the time ya ye womi is still Asante Kingdom. Monhwɛ Manhyia ye. Enye agrobi kwa. Mama yenye very careful. Medafo ba high street ni so abekasa na unim nyansa kawanu tum efa Manhyia ho. Kawanu tum efa opimso ho. Sabi Ghana na ɛda hɔ no. Ekuro no ehye politicians ensa. Omo na mato aba ayi wo mu no. Sabi ahemfo no ene opimso ene Manhyia na ɛda hɔ no. Obia no a wato aba ayi wo mo. Ye wo no obeto ahenie no. Obeto animonyam no. Enu nti o kasa hwe kasa ye. O asem mika efa Ghana ho a. Sabi politicians na mato aba mo no. Omumom na monko mo so. Omumom na monko attack you mo. Leave Manhyia alone. Yadie. Manhyia esom yebo. Eya adinya eya honwa ho amayen. Se untimi a kawanu tum na tena se din. Mamu ntie nkrofo na asabi omatwa omo wasu na omu ni Ghana no. Obanyansafo yebu ni be yenka nasem. O hwe content bi no bi kase kokase yesei anu ankase unim nyansa ka che nipa kro ne se onu onfri ekro na owoso no mra Ghana nkogina Manhyia na sabi onko kasa na nanu ntia Manhyia ne yenhwe ema obi anada bibi ewo wiase sabi dodo na o makasa tia Manhyia na kuntan no medofo momi yenhwe nyoma ye because baby nyoma keka kono baby nyoma keka kono baby nyoma keka kono na e wo se mpanifo de omu na isi form because eya ye nyan eya ye tan enu ti sa wo hwe mu na guchi mu video na sabi mpanifo no mkoto omu o Manhyia no na omani abre papa because the ekoso no nyan tan bufu hi so bia na no a na oka bibia fa ahenie ni ho bufu ankasa sabi asante fonto nsanfro bia sa chenchina mo meso Manhyia dabi anu nti wo hwe no wakoma ntumi a ka wano tum na yen a esom yebo no yen som ya de in peace tia sania wo ne papa wo fia wontimi nkasa ntia no sa pepepe eni se wo ye badwemba wo pie fie na akodidi sabi obi papa atem empanimfo no ani abre na omudi omu nan asifom enu nti no obatan bia entu ne bafo obatan bia enkasa nche ne ba abatan no monhya ase enkyere mo ma no amamre ne amane monka nkyere mo se sikadwa wo hoyi Manhyia wo hoyi opimso wo hoyi wontimi nkasa ntia no ewiase bibia ye kasa bibia ye education we don't have to lose it because that's our tradition ye beto ye eno ti medafo se won say Manhyia Monaguchi media general Afia Pokua air trendia enia ekoso enedua yi ewo Manhyia. Thanks a million for being part of today's episode of The Bona Show. Don't forget to subscribe and be part of this bigger family. I've watched, I've been on it, and I've enjoyed. Once you log on, you can never leave. Keep on watching The Bona Show. I'm a proud subscriber and follower.